Odifo Sabri Breno Asumba Ansana Meko na Adjei Bible opening prayers na ba no yewo eyibi a yebo ntimpacho tiwi ansana ye be start dwumedie no. What kind of book of Psalm 91 verses 11 Osofo, he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Which they say we embrace capriccio for you metu for any ambre it will hear Yamia ko Yami di for something Yami Musra award so King's Prayer Ministry what Abiriw Akuapem Osofo penny Prophet Adjei and then Osofo etano and a metron sa edia fro say somebody bomadian any omon kosom Wednesday and answer uku debiano 10 a.m. okosi 2 p.m. ye and pibosom sronko assembly bubu eye caprice for you matumfo nyuma won ahyehe kwasiada somsronko e hyaase 7 a.m. ekosi 10 a.m. nakai so ubetimi afre King's Prayer Ministry we Abiriw our counseling line so apripiara office awan hehia bi mo e 0244 742803 and 0244 845805 0244 845805 and 0244 742803 kayo se asori ye King's Prayer Ministry a Prophet Adjei edano ene na Osofo etonsa edifo say we yembre die esese woma empaibo eye wakode shia Prophet Adjei aka the humble lion ene na Osofo nyame akoyi enam empaibo so ebeboa ametumi age wo afim. King's Prayer Ministry expect to experience series of victory. Kayo sa woka King's Prayer Ministry or say expect nothing but experience series of victories. Enkodimudi abotre no ayawo de dadada Ebreno enya sunti yeba bewura studio B se na wonka no but answer na make say dwumedie live or Facebook uko Okuman Radio Facebook albenya sanso na ye papa nso page King's Prayer Ministry uko nso no benya dwumedie live sanso na uko Okuman Radio YouTube page nso live wonti ma menko fireman na menko no na menko mano akwaba na sena fire chairman na pacho mpomwe adom menko agudie hello pacho mpomwe nyame adom so oh nyame nadom daddy wa haide daddy pacho yente so voice kakra daddy pacho akwaba yejo pacho mpomwe nyame adom DJ Ziggy yes abreti for crowd the boy ni ho de me ana metene mu na maji montata nti fire me pacho sabredi e de jumedi no emamo yo ye de nyame asebebere awone awaye ansana ye bebe bia no ye bebo mpaye na yatu jumedi no ahawrade nsa because awrade bemwa na otrene nsa wo jumedi no so a bibia be kama ti ba bibia ra wo no so ti asana ye mo mpaye otumfo nyankopon yara wase amen odi na no munyamo nka amen ye hira wodi bebere ewone awaye oh yes wona wahwe ye nso wona wabɔ ye ho ban wona wagye ye efro bɔnefo ne nsam se ye ti ase e wadom se wadade a wo kan ye ho a anka yawu anka yasɛ nanso ona mo wado no mobro ho nti yara so tinkwamu bojade ye mo afro sane a ne ye kanyina ase era wase amen pai we yesu din mo epagya dwumade ne hye wadade nsa awade de hene na se bia wi nkodimdimo a ye kase wadade na waye yada wase Yesu Kristo ne wusori otominiti amen amen ansana nyame asem beba no agudie wa hanamo ye mama na wa ma esoro ansana nyame asem aba amen amen mesre se bebia wo bia no ube ma wadwen akonnwom ni emu nsem no so na yemfa so ani nyame ninkita ho amen amen nimuna enkwanwo na enkwanu ni nipa hai yes abonifu dwane betwa ama wonya fahudie sadia chimia eyanadum metiasia eyanadum mejume ikoswa eyanadum enshirabu miswa eyanadum entimi mi famasidano enkoma onipebia anase ensio ohine eyewo na medimi mawo misinimu na enkwane wawai yes na enkwanu suni nipa hai abanifo dwane betwa ama wonya fahudie sadia chiya eyanadum yes yetiasia eyanadum yajuma ikoswa eyanadum inshirabu yenswa eyanadum
Entiye yen fire sidano enkoma onipa bia anase ensiobi ohine eyewo Yes. eyewo Yes. eyewo eyewa na medimi mawo yentu ogwama no fata Kabaraba. ogwama no fata ayeyi sawo menstro ye wonyamia ye ninam. Yes. Okutwenswa ni nanankansu. Oh Jesus. Juda busia kumujata saini nkunyim di franka nyansa bokwe musinsra bambem okufu Joshua na kochamuno adinyina fapim nene faribai odumankuma nyansa boakwa onyima dinyina ansane wiazi babwati abankasia odimununkum ni oja fedum jene matata. Yes. Dachibwa oni eriye na oni ashasi titibwa okumensu mani mawasasi kesesu rimu yeno sachrana yanini nama yensro senyanu makodie dini mawafofieno okraye ni mwana tabaniso. Yes. Maye nana mpimbo de biarada enti wawadi free wufibe mo senyamene wunama ensro. Yes. Efisenia otiye muno osusinia owori ase wachichichichireri mopo washisha ebejuri apimba tuto benkum no pidwa tuto winifa waninkwa na wode beshe na wahuno obonefo aketia yanene nama yensro wudini wu nyuma se na wonsanu nyuma yenwanwa wone El Shaddai yawa wana yawa dinyina Jehovah jireni chasunyamenewo. Yes. Usinu woni yembafo. Elohinu Elohika. Yes. Minyankopon. Jehovah Shama. Emmanuel woni yewo. Tikenu yeme kataboate. Na Adonai suni radi. Tuminyina wurei. Hey. Shalomi yena sumjehini. Jehovah Rofeka, woman tampinu mayaresa. Jehovah Rohi, Gwarafupa unimu wana. Jehovah Nisi, me franka ne mabotre. Inti aya mensuro, yani nyamina mayensro. Aya mensro, aya nonienam, aya mensro. Mensuro, yani nyamina mayensro. Aya mensro. Aya. Amen. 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 Agudie nyami onshiraw. Amen. Onshiraw pa. Oma ongusra anyekese. Amen. Amen. Anyumere yinso yeda otumfo nyankopon ase. Ewo empempenso a wode ne ma ababedu. Onyame ahwe yenso. Wabɔ ye ho ban. Wagye yan efra obonefo ne nsem na wotwe enkyereba enye ne panyina na to wo mo ba yan de nyame ya dom na wotwe akwaporo aba a enne yeda so studio hanoma awurade din na enomnyam enka ni din na enhyira enka anwumere nso asafo awote yenkan eye King's Prayer Ministry a yewo Abiriw Akuapem a prophet adu Adjei na daya no anwumere ye ne wo ase ye ne wo be kye nyame asem na yene wa bompaye na yehwe urade kwan se wana asam yi so beyen senkyerene ewo obi abarabom wa wotie yen wa wo baby a wotie yen nyagidi ewo akomem na nyagidie se ansan enne dwumade beko na wie no na onyame nhira nyame anuonyam nyame konimde na ayekese ewo so se ohaw bi da wo so a se amane bi da wo so a se dadwere bi da wo so a ye gye nyame adi se wanam asam yi so bema ensenkyerene bema numunyam apie ewo wabrabom amen anwumere wa woda fama yemfa wonya hwe wa abusuan hia yemfa wonya hwe no me ka me kire wo se onyame nam asam no so bema ensenkyerene
bemania ewu bemania enni ededaso no anya dedaso ewo Yesu dinemo yanka amen Amen. enche yebedi Easter na Yesu moja no a ohwe ye more than 2000 years ago no moja no daso kasa anwumre Yesu moja no ebe kasa mo bi a wotie yen Amen. Yesu moja no be kasa mo bi a oyare Amen. Yesu moja no be kasa mo bi a oni ne daso Yesu moja no be kasa mo bi a woda fama yemfa ne yehwe Amen. Odifo moja no ahwegu Sir. for so many years but sina moja no tumi wo mu moja no daso kasa moja no daso yen senkyene enti anwumre so obi tie yen na oyare na yare akyekyere no na wada yare mpa so na owu akyekyere no ewo Yesu dinemu moja no be kasa ma sanipa no enipa no be de ne ho na obede ne ho prekope ewo Yesu dinemu baby biara wo no tiam na ka amepa Amen. os nyabe de ogye nyame de ayaresa nyame de nkonimdie nyame de nhyira ebre obi a enam afidie so ne ahia ne se wobenya gidi na wo se onyame yo nyame Odifo ensanchene nyame ye de tetemerum no nyame da so ye o oyo nyame a on sakrada wo ye enura Jesus wo ye ene Jesus obeya ochena so Jesus and anwumre Jesus ayeka ne ho asem yi no on fa ne sanka obi Amen. Oma nanum nyam MP wo be so. Amen. Oma nhyira bi MP wo be so. Amen. Ebo Jesus Christ de no. Amen. Sanya yedi kan no. Odifo ewo ha, the papa of the house. On the King's Prayer Ministry. Ese ne nan so. A onyame na papa yi so eyen senchene ne awanwade. Ochina ye ton safraw ewo King's Prayer Ministry. Ochina empaibo kese a ye bo Abiriw Akuapem. Bomodiansa obeba na oba onyame nam Odifo so be yen senchene wo abrabom a wankasa ebebro watwene ene wonte ase so ensenchene wo ho ensenchene ntwamu ye ensenchene wo ho na ewo ho ma wanga wogidi enti se wogidi nko ade a na wotu na mo na wo ba ensenchene a wohwe no onyame nam Odifo so be ma won sa kan senchene no ewo Jesus Christ diremo se ya kwantuo se ya yare se ya ohawbi se ya manye bi onyame na papa yi so beba ensanchane apie ewo abadabom because nyame ed odom nyame de ngosra awura na koa mu a onyame enam no so eyen ensanchane enti bombode na for Odifo na ma no aye 0244 742803 0244 742803 bombode asa obefa no ma no na wafra nyame difo ofra na obebo mpaya ma na wasama wakwankyere ama wadiniye because onyame onye bribi just we yachre na difo onyame onye bribi just onamane nkoa so enti bobodias obefa Odifo no ma na wafre no ofre na papa bebo mpaya ma na mo wakwankyere na onyankopon enam saye so bemba nhyira bemba numunyam bemba nkonimdie apie wa abrabom ewo Yesu dinemo yanka amepa Amen. yetie nyame asam onyame asam emba keke ansa na nyame asam beba no wosoma asam no ebeye ne wo se eye ansa na abare nchen enti abra nyame asam ba wo nchen no ye pese ugya wakomemu na ugya hom nyina nyame asam ma asam no tumi awuraw ama asam no de nhyirani anumunyam abraw ewo ba bibiara owo ewo Yesu dinemo onyame ye nsankyene baba onyame ye nsankyene o ba onyame onkote na asam enye bibiara oye wonam asam no so ena ya de nyina onyame ankote na asam amma wo soro amma sase enti se onyame ebeye nsankyene ewo ne ma abrabom a wonam na asam so onyame gyina asam na chi ne asam ne ka no anu na Awurade ye enti se wotie ye na onyame enfa de sankan ebra nyame asam ebeyi na bie wakoma nyame asam na onyame nhira nyame no nyam ebeye kese ewo so papa so obi tie yen na dida so nyina asa ye hye ne nkura ka kyere ne se ane da so ewo ho edema no me sanipa no enum aduro enko ne ho me sanipa no enya ne ho bone onyame ewo ne pa amba sanipa no ya be kenka nyame asam kakra ya be kenka Luke chapter 19 verse 30 to 34 papa Luke chapter 19 verse 30 to 34 na ya gyina so na ye ne atiefo ache nyame asam amen Amen. agudi oha obesha sa aka mayen na ma kire bu kaka na papa so abam
na yɛne atiefoɔ nso abɔ mpaeɛ. Amen. Amen. Ɔse sɛ monkɔ akura a ɛda mo anim yi ase na mo hyɛn hɔ a mobɛhunu afunu mu ba bi a wasa no a onipa biara ntena ne so da. Meba o. Okay, from verse 29 hɔ na Yesu Kristo suma na suafo no baanu sɛ monkɔ akura a ɛda mo anim yi ase na mobɛhu afurum bi a yamantam no. Afurum bi a yamantam no. Hey, na monkɔ sane afurum no na mo fa no mra me. Amen. Amen. Ebetumi abasa nwumure yi papa yamantam obi o. Jesus. Ba ewo Yesu din mu onyame de oje beba. Ewo Yesu din. Yamantam obi shira. Jesus. Yamantam obi aware. Yamantam obi sika. Yamantam obi akwantuo. Ewo Yesu din mu. Ensanchane baba. Hwe ne de pantumi anye. Ne abofo ntumi anye. Ne adinsefo da konfofo ntumi anye no. Se Yesu bamu a. Yesu bemu a. Se Yesu bamu a. Jesus. Ebeye ye. Amen. Anyumre ma Yesu emra wa brabom. Amen. Na se oba wa brabom na odi hene a ne ased ebeye ye. Ne awu no ebenya nkwa. Wo se monko akura na se. Akura bi da manim. Monko akura na se. Mobɛhu afuru ba bi a yamantam no. Yamantam no. Ya na boduam. Anyumre se de obi aboduam a ewo Yesu dim ya sane no. Amen. Lika branda raba. Se ye de obi sika, obi aware, obi anuonyam aboduam a ewo Yesu dim ya sane no. Amen. To asoma me. Jesus. Mun sane no mra ha. Yes. 31 say. O se monko a mon sane no. Papa enne ye ne mafidie so sane obi. Amen. Ye ne mafidie so ji obi nkwa. Amen. Ewo Yesu dim mu. Amen. Wa ya mare. Wo ni panyina sa wo wasai. Wo ni panyina sa wo so ni faso. Wo ni panyina sa wo onye yie no. Ewo Yesu dim obeye yie. Amen. Se ni panyina yi wo ma. Na ni panyina sa wo so ni faso a. Eden and Awurade so ka. Yes, enipa yi nipa. Enipa betumi disappoint o. Enipa betumi atata o. Enipa betumi aka sem bia opa bia de kyerɛ o. Eden so na Awurade eka. Papa, Awurade na sa okasa ayafa na o. If God says yes, nobody can say no. And to say, what they are more a abono oboduam, but mon sane no. Na mon fane mrame. Mon sane abono na mon fane mrame. Abono wura no antwene ne ho. Abono wura no emu ne ho akonta. Ba na obi wo hono ma na wadwene abono ho. Ebetimi aba say, o mame ayiwa ma, o papa ayiwa ma, o wofo bi e wode da so no. Wapo. Wonfa wonya hwe ba owura bi wo honom a ne di ni Jesus so oba wa brabom a ne ase no ebeye yie ne awu no ebenya nkwa anwumre se bribi awu ewo bi abrabom a ewo Yesu dinemu ewo Yesu dinemu ene pare benya nkwa. Amen. Odifo edi bia ni osoro ana asase we so ana asase ase ye mani pa masa yenye nkonmu eka Yesu di nko ha. Amen. Amen. Enta yumure ye boy Yesu di go obi a wa yare so. Jesus. Ye boy Yesu di go obi a wa wu so. Jesus. Ye boy Yesu di go eniama aye bisi basa so. Se ye boy Yesu di go so a papa ne awu no ebenya nkwa. Amen. Ya ase enta o say mon sane aboa no. Hey, mon sane aboa no. Na mo fa ne mra me. To asoma me. Na se obi bisa mo se enti na morisane no a. Dia monka ne se ne ho hia Awurade. Yes. Ba kabri andaraba. Se obi bisa mo se aboa no mo de ne ko hia. Monka nkyere nipa ne se. Oh Jesus. Aboa no ne ho hia ama Awurade. Papa, o say obi bisa mo a na Yesu nim se by all means obi be bisa aboa no ho asam. Na wonim enti o ka kyerɛ na suafo ne sɛ mokɔ na so obi bisa mo a mon kan kyerɛ ne sɛ ne ho hia ba Awurade. Anwumre obi ho hia ba Awurade. Jesus. Wa niama ya basa na ɛyɛ wo sɛ ku ho ɛyɛ wo sɛ yɛ ho bɔne no men yɛ ho bɔne and it does so ho de ma sɛ Yesu ba mu a bibia ba yie. Amen. Enti men yɛ ho bɔne
ana mentie nsam amanfo eka na mo tie ne awurade ka anwumre ye show bi nkuran wa yede wa boduam wa ya kyekyere wo Jesus loose and be free amen e wo yesu dinemu amen papa unim say obi yi yedie eye obi ya sa obi nyankoso sa obi enya fa hodie sa obi kura yare na ho etono no eye obi ya enti abo ne fa hodie no na obi eka ho asam na amanfo ka ho asam enne oyi yedie won shira wanu onyam obi ka ho asam oh my god ewo yesu dinemu tie asem biara ye ka fa ho no eri ngina da Debbie takama biara ebe sore tia wo no awurade be bu ne fo amen okay Isaiah chapter 8 verse 10 o se muntu agina ebe ye kwa moka asem biara eri ngina efiri se awurade eka ye ho enti agina to de on betumi atu yes enipa mienu pa miensa betumi ahia atu agina e de afa ho ba ewo yesu dinemo ebe ye kwa amen asem biara obo ka fa ho eye negative no ebe ye kwa ewo yesu dinemo amen enti anwumre so obi tie ye na baby biara wo tie ye no se wo hospital se wo take care mu se wo da wo mpaso ewo yesu dinemo asem a ya kenkan no emutumi no emuraw amen emfa ochie emuraw amen emfa yaresa emfa muraw amen emfa nshira emfa muraw amen ewo yesu dinemo amen ba kabra to asika kramamna odifo embramu na won a wosoma won no koi wokohunu sede oka kire won no ara na worisane afunumba no yes niranum bisa won se adan na morisane afunumba no adenti na morisane afunuba no tie na abo no bodue no no mo ndwene no ho se nsu oto a etobo no se awi abonso a ebo no papa ehwa na odidi o ehwa na oja na nan Jesus na che say spiritually no ya ma abo no limitation ya ma ne sa wo ha na obeduru wo ontomi ko wanim na homa sa wo kon a ebe ya den watu bia ko wanim anwumre se spiritually no ya ma obi limitation a ewo yesu din sa apam no ye twam amen ya ma obi limitation papa woni me so obi wo honoma onya 1 million a se ensan ya ebi mbeka ho ye so onya 2 million a se ondi wie ya a limitation na je se ontumi ko wanim se ne wo se ekono enti na wo china ye mpabo kese e wo King's Prayer Ministry e wo Abiriw Akuapem wo de offer car wo so be se wo Kevin mu be so bia se King's Prayer Ministry wo he abofrapo de wo beba brane am mpae na sa limitation na ye de ato so no onyame nam ne difo ne nko aso bechew amen e wo yesu dinemo amen enti ne wura no be sa ne said aboa no what the no kwa hin adenti na morisane aboa no adenti ana aboa no mo sane no anwumre se obi ebisa question bi e dia fa waware ho Jesus e dia fa wunshira ho e dia fa wanumunya ho a e wo yesu dinemu enya dwuma amen asema mo beka no enya dwuma amen e wo yesu dinemu amen ana pa ye panshira de bo obi ye paya numunya de mo obi ye pa fa de mo obi e wo yesu dinemu wo gidi ababi biara wo sa wo hospital sa wo take care mu sa wo fie sa wo down paso ka amme pagu so amen onyame na masam no so edi nshira eni anonyam ni nkonimudie ebebero e wo Jesus Christ dinemu amen so obi bisam a mon kan kire sani pane se aboa no ne ho hia ma ewurade amen amen to asuna NC34 no na Odifo emremu niranum bisa won se adan na morisane afunumba no yes na waka se ne ho hia ewurade na waka se ne ho hia ewurade waka se ne ho hia ma ewurade na omode aboa no ne eye medakura ne se aboa na yemu ne ho akonta papa na yemfa ne nya hwe no omode aboa no ebayo ama Jesus etena aboa no so efa aboa na yemfa ne nya hwe no aboa na yemu ne ho akonta aboa na yemu no afa amanfo edikente asafam ana aboa no enam so amen amanfo de dumas ento papa asafam ana aboa no enam so anwumre awrade nye obi saa Jesus ewo yesu dinemu amen na ne nyina ne se
Yama aboa no so ban fa so nyina ne say papa Jesus a what trend so nti ena ma aboa no ne so ban fa so enti abrabo yi no so wugya Yesu wachira wontumi ko woni mu da efa wade mu efa adwuma hu efa kontuo hu efa sikase mu so wugya owura Yesu e wachira wontumi nya ne wasa wo ye enti anwumre ye kanfo Jesus ade na ma so obi tie yen na wonya hu ne Kristo ya ye kanfo Kristo ade na ma no because o say me ne okwan ne kwala na nkwa obi nkwa gya no chan just oname so enti Jesus a woyɛ kwankyerɛfo no ɔbɛkyerɛ yɛn kwan na ɔbɛma nhyira ne anumunyam ayɛ nyame madea ɛwɔ Yesu din mu yɛnka amen ɛm sɛ odifo ɔbɛto aso kakra na yɛahwɛ nea Awurade ɛwɔ de ma yɛn amen yɛda Awurade ase. Man of God bless you. Amen. Nyame afa wo so ne yakasa papa. Amen. Na menim sɛ tiefo a wotie yɛ dɔhwiri mu bi yara no Awurade afiase ɛne ankora bia ɛkasa. Yes. Obi wa na bra ba kodu level na adwen nyina ne sɛ baabi a wakodu yi de endaso biara ani wo biem. But ye kamfo de ama wo sɛ wohia owura Jesus Christ a. Yeah. Otimi ten things around. Yes. Wohia owura Yesu a ombebu obawa brabo mu a oma nea yapono no obenya dansedie. Yes. Anwumre asem we no point back a mefa agina so ne yatiefo akasa ne say the rejected shall be redeemed and be praised. Amen. Jesus name. Why ya po no Awurade be chew. Amen. Na fei wo ye be hwan wo. Yes. Woni pa nyina be pu aba be hwew. Amen. Woni anytime bia Osofo, there's a mystery here. Yes. Anytime bia you see say nipa reject no, it is a sign say God is going to do something great in your life. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. The greatness of your life, will be based on how people have rejected your life. Yes. Inti odofo awutie me say won se wabra bokodu level bia nipa nyina emfa wo nya hwe ya. Me come what you say na nwumre ni say. Ku say Awurade siesie wo e de amabiri bia nipa eba be praise you. Amen. Nipa eba be hwe wachi kwan. Yes. Amen. Because Jesus Christo hu afrum no na nipa nyina twa no koba da. Yes. Osofo say de okan nipa nyina twa nipa nyina ko twa no koba da. But obia amfana anya hwe. Yes. Oni good record. Obi wa awa abusua nim wo no. Wonso wutie me nipa nyina sa wo de wasei. Wasei yo. Awura we de ne so ni faso. Oh. Abrante we de na den no betimi aye. O we de munja na we de wasei. Ma me papa Awurade Yesu Kristo aba ma wona wo ma sei. Yes. Omma nipa ampa wo anya hwe no. Yesu Kristo a wo ye wiase nyina agye nkwa no. Obamba sankrofo sade be ya. Wo mu benya dansedie. Amen. Nti Yesu suma suafo mienu no ɔte sɛ mo kɔna sɛ mo sane no a ne wura no bebisa mo sɛ na he na mo sane na kɔ ɔte na mo nka nkyerɛ ne sɛ ne ho hia mba wurade ma me nipa ni so de nipa po. Yes. But we are here tonight to tell you say there is a God in heaven. Yes. And wherever we pray God will intervene. Na wa ya reject no Awurade be ma won so wa baba be sebi. Yes. And you may say obi su because aboafo mpanka se wo boa no obi amfane nya hwe obi timi kasa papa mabusua mu anka me wo osikani asembesi me wo maami asembesi a anka obetimi aboa me but papa se me kosu kra kire wo mu a omo mpa ma asem no nya hwe omo nim wa bia de mame but papa me hu aso na mo ye ne ma kese de ma afoforo. Yes. Me am nkrofo no me de ma moa me Nemo, one more nam or muhono, omu nya busuafo no, omu and I saw Osikani Ebuawom. Yes. Na papa na me kwa de aden. Aya no kura. O say, baby anka sem one every ban and ma. But na anwumre me show bin kra say. Oh. Na no David say, o ti member man too much rambepo. O say hina me mu afri beba. O ti me mu afi asafo Awurade. Hey, afuru na nipa nyina atwa ne ho kɔ Osofo nipa nyina atwa ne ho kɔ ba o atene yɛ mfa ne nya hwe baby a ɔbɔ no ɔhɔ na ɔbɔ
Ohwa na odidi. Ne yɛmfa no nyɛ hwee. Wei deɛ wasɛe. Saa nso na wo a wotie me no, wo nsankakɔfo bi bɛn wanka sɛ ɔmotumi boa wo paa, but ɔmo mmoa wo. Because ɔmo fo sɛ wo so ni mfasoɔ. Ana obi wɔ fo sɛ, "Ei, na me na mefa me sika kɔ boa sɛ masi." Na wo mɛyɛ yie. Ɔnyɛ. But me pa mo ate ase na nwumre sɛ nipa ntimi anya ma wa. There is a God in heaven. Otie mpaebɔ. Yes. I said there is a God in heaven now. God. Ɔyɛ the redeemer of our lives. Yes. Jesus. Nti sɛ nipa nyinaa sɛ wasɛe. Nipa nyinaa sɛ wosu ni Faso. Nipa nyinaa po. Apo. That was it. The rejected stone shall be the chief cornerstone. Yes. Wa na ya po no. Oso Awurade bɛma oso aba mfasoɔ. Yes. Anwumre wa agutie me. Yesu Kristo bama wo sɛ menye wa adwene sɛ waka akyire. Menye wa adwene sɛ wo mfonso bi wɔ ho nti Awurade apo. Awurade de ɔmpo wo yɛ. He is a God ɔno deɛ tama yɛ mfonso no po no ɔtwe yɛn ɛbɛn no. Yes. Yɛ nipa na yɛ de yɛ ntimi nyɛ saa. Nti amna na Yesu Kristo ɔfa ɔyɛ mu po no. Ɔse, "Father, forgive them, for they don't know what they are doing." Yes. Father, forgive them. Ajafa chewom. No mu nim dia omu ye. Enti se wa ye mfumuso bi kura pa. Easter mmiri mu Yesu Kristo no wuso de ye ti no. Awurade fa mfumuso nyina nchew. Amen. Mema mfumuso bi a wa ye na nka ho nhye. Mema wa adwene enkyira wo se me de me yodebo yeni. Da bi afurum no. Na nipa nyina ahye no so. Na ne wura no ahye no so a. Ebia na ne mfumuso bi nti. Yesi ne so ni mfaso ti yaka na hye. But the nation said, "Ura Yesu Kristo onum sunsun asem no. Ono de nani pa na se asɛn, but they still na nani e was hard kono." Yes. Ona se wonya 100, na so ba kokora po eyire firi mu a, oja 99 ne ho. No akwa yehwe ba ko na chi kwan. Yes. Sa nyame wi na yesom no. God is love. Jesus Christ is love. Yes. Anyimre ye hye obi nkura se funso bi kora po wo humpo a, ku se Yesu Kristo edo. Amen. Afrum na nipa nyina apo no. Yes. Ebia na ne mfumuso bi nti. Ebia na wo so mfumuso bi nti. Nipa nyina se wasɛn. Ba meka fu ra Yesu Kristo ma wo se. Anwume so betie ya sempa ya de bre wona nwumre yi. Amwo hu se de otie bia Yesu Kristo adɔ a obetwe wa ben ho. Amen. Nyame ye ɔdɔ. Ɔno de emira ye gusu ya mfumuso kura mpo no. Na ɔdɔ ne do adi. Yes. Hallelujah. Amen. And you know what we tell Mama Wabamumbu, man Caso, Abusiafo ntimi amoa me, ntimi de said my brother what tiano, sa ne baba ye. No. Yesu nyame bi otiase. Ono ne shebre sesafo nyankopon. Ono de pe nyina apo no. Ofa no wasiesie no. Na ode ahye ne nwanunyam. Anwuma me hyawa wo tie me na nwumre se. Yesu Kristo e wo ma wo. Amen. Menku ho, menya ho bone. Emendi ho dem. Ora Yesu Kristo eyo do. Na de da wakuma so bi obeye de ama wo. Se de wahye kona obeyi wapie. Se de wahye menemu a obepegya wo. Se watwe ase a obemu asore. Se wote sumu a ode beba han mu. Ewo Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Papa nyame nhyiraw. Amen. Nyame nhyiraw papa. Nyame nhyiraw ne enkyeremu a wode amayen. Na okasa no na me dwene niam bi wo pa e wo ma dwene mu. Aboa no a ɔmantam hɔnom no odifo nipa twa ne ho da bia o ba na mo hu mfaso de a ɛwɔ aboa no so anwumure me mane ye wadwene sɛ wasɛe me mane ye wadwene sɛ baabi abrabɔ na du no ɛhɔ na wadu dabi o kan Bible a wɔse na onipa ba ne bai sɛ ɔde ba bɛhwehwɛ na wagene ayera. Yes Lord. Yenti na Yesu ba ye sɛ nneɛma ya nneɛma nyina bɛkɔ yenti ɛte na ɔba wi ase anwumure ye kanfo Jesus edna amaw se fane ye wo wurade ene waje nkwa fane ye wade nyina na ono se oba wa brabo mu a ne ase no eyeye. Amen. Ne awu no enya nkwa. Amen. Ne ededa so ennim no ededa so ebam anwumre so obi tie na ededa so nyina asa na ayroho asa ne kra so a ewo Yesu din mu ye pai wo je de gu no so. Amen. Ye pai fa wo de gu no so. Amen. Nyame ma ogye nyame ma nhyira enya sanipa ne dia. Amen. Ewo Yesu din mu sempo o yare na yare no aka wa sha ebre ye no wo che nyame asam yi fa won saka radio no na ahodi be free studio ha awuraw
ewo wodem ho na obehunu se nyame wo tumi ensanchane a nyame ye ewo tetemere no nyame da so ye abo na woni ade da so ba abo do kura wan dan dwene se obenya oje o wan dan dwene se obenya fa hodi o by one day ana yesu hu no ana ose monko na monko sane no na monfa ne mre me anwumre ye show bi nkura ka kire ne se one day ono so be ware one day ono so be sidan Jesus one day ono so be to asase my God one day ono so be kwa brochire yes Lord wo de koso na bompa ye koso na nya gidi wawrade mu nia oni de da so no na obi a wawu ono de asa sa wote ase a ade da so wo de ma sa enura sa nya yi a o kire wo ho eto Odifo bi ka sa betamfo emma woni nje me ho sa be hwe ase a me sore betisum a Yehowa anam hai anyumre so obiti sumwa awurade ensrema no amen esum na enipa de timo no betumi aya yare betumi aya disappointment betumi aya amanie bi betumi aya abusuam nsamsam bi aduru no sum ohu ba bia okọ Jesus onsrema no amen okay John chapter 9 verse 5 o say semi wo wiase mini wiase han enti ono a wo ye kanea no won srema obi biara esumaduru no ebo Jesus Christ de nemo amen abona na mantam hono no na ne da so nyina asa abona ndan dwene say one day ye be sane no but one day abona nya oje onya fa hodie anwumre ye ka kire obi say onyame nsa emra ne so onyame shira emra ne so amen nyame no nyam emra ne so abade ko de bodi emra ne so wa woda fam wa yetiatia wo so wa busua hia yemfrew ebeto mmrebi sa busua hia na yemfrew ya mitine to mi nkoso da amen because obi nim ochena sam ye minim obi a na auto graphic ewo traffic mu enna me do kasai onyame apagya nipa no onyame sha ba nipa no so se oye chief executive ewo company bi mu obi a na auto graphic no onyame ishira eton so no enne nyame apagya no oye chief executive sana wo so wa brabo no sana akwakoye ba onyame ahode epagyaw onyame to be epagyaw onyame shira epagyaw na ya bete won ka no na sane awote no na wonte sabiem enti ochina empire kese pa empire ebe koso King's Prayer Ministry a prophet Edward Adjei da no na ochina bomwadi aso obeba na so oba onyame shira nyame anunyam ebe ye kese ewo so wo de bra na be so hwe aba ebe ti say obi a chinchin wa free wa konkran wa kokumase wa kotakrade ohun hweye there be ohun hweye ba ochina bra be so hwe amen baba yenum na awrade betumi afa so ayo ye do nante enye nne yenum na awrade afa so aye ana yenum na awrade betumi afa so aye e wo china et ochina ye hwe wanim e wo King's Prayer Ministry for Odifo line no for Odifo line say ya e 0244 74 28 03 0244 74 28 03 na onyame anunyam yakopon kodimdie ebebem amen ewo Yesu dinemo amen enche bia yema yebie phone lines no na afrefo afre papa wo hanamo wo de wo haw bi wo wa manie bi wo de frɛ afidie Yesu kura do onyame betumi afa Odifo so amanhyira ne anumunyam bi apie ewo abarabom ansana yebie lines no agudi be ma yenwom sɛ ɔbɛmu a ebeye ye sɛ Yesu bɛmu a ebeye ye fafom kakra na yembie full lines no Yesu bɛmu a yes ebeye ye Yesu bɛmu a manta kabranda raba ebeye yo yes adio nipa bi antumi anya no yes adio bofo bi nso antumi anya no Yesu bɛmu a papa sɛ ɔbɛmu a ebeye ye adio nipa antumi anya adio bofo bi nso antumi anya Yesu bɛmu a oh Jesus ebeye ye Yesu bɛmu a ebeye ye kabala balaba Yesu bɛmu a ebeye ye wate adio nipa bi antumi anya wa brabo nim no nia obofo bi nso antumi anya no
Yesu bemwa ebe Agudi nyame shira. Yes sir. Agudi nyuma makaye. Uze ne nansa. Ye na mwa na branch bebu tu me na ase. Yes. And I'm saying now o ye wan ya o say o papa won kai me. Am say o men kan nipa no doso. O say papa me na me board am 3 years ago omde me ba won tia me bomb pa me ho to me no. Yo. Make up na o say okoda o say wa kai am say me de nipa no doso. Yes. Enti mamu say de nipa nyina say enye no abrante no say o ka bo say o so ye adwuma kofo dia baby. Yes. Obi a wabodam 3 years. Na ondam ondam ka akwa hu no enne o ye adwuma kofo dia. Yes. Enu ma hu say Yesu Kristo bemu a wa se no. Pa wa brabo mu a. Oh, o se wa brabo. Yes. Na hu say no na o ka say papa so we kwa de kito o se ne de 3 years. Na abrante no wa so da no no so e. You very serious. Oh. Papa abrante no be butu na asra me hwe ni din. Na wo hwe na me hwe ni ma bi hu say na obi a wo bodam no. 3 years na wo bodam. Wo ye adwuma wo. Oh Jesus. E won kofodua. Saka na dwuru mu e ka no obetumi adwuma kofodua. Dabi. Se awurade pemu a nya ase no eyeye nya awu no enya nkwa anwumre onyame ba obi abrabom ochina wo de hwe abrante ye wa so dem sesei 8 years na wa bodam enam akropon. Yes. 8 years na wa bodam enam akropon. Wanya adwum how enam akropon. Oh Jesus. Less than 6 weeks na mde ne ban pa bonase no enne ni hwato no. Ne hwato no. Ene ma wo se nyame tumi ade nyina ye. Yes. Nti se ya reject wa. Ba ka ya na ba. Kasa. Yes. Omo wadansidie. Yes. Nipa nyina po a omo wo senkyere ne. Yes. Oso de NBA lines ni ntum. Yes. Je sem de doso. Etiefo and then some of the crowd me who because a cropon the idea nanka wait there 3 years the pana bodam 3 years 3 years hey 3 years old 3 years then say akwachire o now you are 3 years great saying no abodam na dream mu enka ema lebo yi ni ho ebi o sabe bia na odidi ba bi bola so kra ema ene de o ya dwuma wo koforidua yes eja enu nti no see nie nipa dwen se enye ye no nie nipa hunu sa sai kra nie nipa dwen sa hia dan nso no ye de ye hia enye ye no nie obofo bi ntumi anye nie obripo bi nso ntumi anye Yesu baya wa beye otune boasio na wa shisha no fefefe wasiesie no fefefe otune boasio na oyane fefefe mumra kings mumra mehwe nie nyame tumi ye ewo kinso otune boasio na oyane fefefe amen etiefo sabre ye bie lines na tum pacho be bia wo bia no frɛ na ochina so no ye hia mu wo infa Abiriw King's Prayer Ministry. Patron number near 0551 667755. Fresia na papa emompa emount 0551 667755 and 0270 191971 0270 191971 0551 667755 and 0270 191971. Of Refo Dikan Humano. So, hello. Hello, Bacho. Good evening. Good evening, Papa. To you. But Mefua, Casafia Copo. The Pacho, me will problem. Me a Jumana, come bam so how me what said me. In Bacho Mumba, my boy. Yo, Yabin Shirao. Na a radin cow home. Enti na ochina ya ye mpabo kese ewo King's Prayer Ministry ocha bombodi ansa obetu anamo aba na wo ba wa betu Odifo ankasa wo hono na ono obe kasa 1-on-1 na onyame na sa ye so e de nsa be kan why Acho bacha Abiriw inside Abiriw ka evenu a wo de ka evenu a bisa say King's Prayer Ministry wo yinfa ka evenu a obia de obeba ana obeba kwa na ohyese ne bi gina ho dem why bombodi ansa obetu anamo na wotu anamo nyame de nsa be kan amen Kosuti ezu ya de papa no mabetu dwan te bia udi won so na hu obetimi afre no why me ba show you jo etiefo ye gusu twen mo fresh si ya na papa e twen mo course no frɛ
Fresicia 0551 667755 and 0270 191971 0551 667755 0270 191971. Hello. Oh. Networky. Me patron mon koso mfre 0551 667755 0270 191971. Ma fire to us where bra ya train course no. Yes, chairman me das bebere. Ade ba ko ma hu owi ase ne se. Okay. Se ade benwa. Wo hu se ne ade ne tefa. Sabe pepe. Na efre wo nsan wi a ase na obawu se yes ma hwere ade. Wo hwe nsanchane a onyame na Odifo so ye wo Abiriw Akuapem a. Eye hu na eye nwanwa. Miankasa me de mani ahubi. We dey patcho begina so na ya fa frefo. Hello. Hello. Patcho papa tio. Papa sunje kan o. Enka so. Papa ya de nyamia se wa me ye hu ofemi se Mary se ka se fi ekropon. Papa ya da wa se wa me ye hu se ye nga won fa ye ye si we busi won fa ye ni bibia no. Ade asoma se ya de je se ye hu nya ma eyade. Ye se so be ko so abompai ama me ma na abeni de ni. Amen. Amen. Eto ochina ye hwe wanim e wa King's Prayer Ministry e wa Abiriw Akuapem ka venu ma wosi wo hono ma na wabisa se empabo bia na wo yefa obi a be kyerɛw brane mo mpa ne hwe na wurade be ye nyame hyiraw. Amen. Yo. Hello. Hello. Me patcho udi ni baby a free. Me patcho me free akɔpɔ wo frɛ ma kono bia. Yo, patcho papa tio. Me patcho ni nyampa bo makasa me yare. Me baba ko so yare wo kofodi a wabubu aguo. Yo. Nti ochina sumane nkofa oba na okofodua ne mfa no mra. Yempagya no yensesa no engu ka mu. Na yemfa no mra King's Prayer Ministry. Na oba obehunu Nyankopɔn tumi. Yenim ne awurade betumi afa papa so aye. Nti ochina wankasa ye hia wo ho ana oba no so ne hu hia wo ho. Bomodia sumane nkofa no mra. Na wo chamo mra na mo be hia Nyankopɔn tumi. Why? Ati. Yo nyame hyiramo. Nyame hyiramo so. Yo yebeda as sabre yegusu train afrefo no mungusu frɛ me patcho asema ye kan ofia menya wadwin se ebia ya hyehyɛ ene agro bi ne yedi ye keka o me patcho bra na wo de wankasa bra zigi waka se bi patch issue ni se se me ka tro se obi se bi wanya adwum hawo amma ne ne ho atona anya bosire mu kan o obeba so de mo se sie bi wo ho ena ekropon Abiriw Apare latte ye ka abodamfo nyame afa ye so som yade a 15 abodamfo pa 15 zigi se ye ka Odifo nyame ama na dom a nyame ama na yaresa dom a King's Prayer Ministry untimi nyi mfimu da yes na me ka kire wa anya de na yanso de won ne se yentonsuo yento oil yento hwe unton hwe ho dabi wo sa obi a wabodam no unton hwe ho dabi yanji sika nso ye yam nyame ya de no no ye de ma nipa nyina hu se nyame bi ti ase a oye ade e de hye no nyame ne hu anu nyam oni nipa mpre na nu nyam dabi aha nti de ye bia no ye yam awurade ko bible say adom ro de che ye kwa nti yanso yamfa che kwa ye yam awurade anya hodie ntia nemo ye yama wurade yes wodi e bi poyi so adanse na ye ka no yanka so bi wokumase ana yasa na yade o ana won crime o yes we de akropon haya enti wodi e tinyira peso hu na wo ba na kyerɛ amwa hu se ye wo nyame adifo de wo nyame adifo ye wo de nyame afre na ye wo de nyame afre na wasere ne ho enti ngusa na ye adwuma etiefo me patcho we de ochia me oni masem kan na wasomu a yegusu twen mo fresh ya na Odifo so sorry or the number no ebeto dwa basa brady o se frɛ na bra studio no bra line no so na kasa na mansan na ente nka e was 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 yegusu twen afrefo beye enumbi ana edubi na afi ye de asi fire to asoma ya chama me da se ana tie last Sunday no
abrante na wa bodam na wo fie Pacho ubegina so kakra. Hello. Hello. Me pacho udi ni baby afrefre. Pacho anti pat nkraka. Pacho Adjei ti o. Pacho we ni ampago, meduma nkoso. Odwuma nkoso ahu. Yo. Ewrade nka ho ochina ye ton safro King's Prayer Ministry. Brabe hia nyamedi for 1-on-1. Ewo Abiriw Akuapem na oba obehunu nyame nsankyere ne. Ento ochina ye twen wo ho no why. Bato wate. Yo bombade aso baba Ewrade nhyira obebere. Wow. Yo bye. Beda was nkrakan wa frɛ. Me pacho so betimi afrɛ 0551 667755 0551 667755 and 0270 191 971. Ejam pacho no ma no guso. Yeah. Abrante na wa bodam a wo asore dan ho a ofie kropon no. Sunday no papa ma ne kan Bible. Sunday ye twa. Sunday na itwam na o kan twa Bible. E wo asore dem ho. Enti nyame tumi yade e ma ne buru ne padwene ene ne ntiase so. Onyankopon tumi no sina da so ye adwuma wo. Eto kan Psalm 44 verse 1 na wo so onyankopon ye de yaso ate ye jare ma ka kire yen se wo ye adwuma bi wo tetemere mu enambere so wo da so ye tetemere no nyame ye nsanche de bebre sansanche na da so wo ho na oba soro dem ho a nia Odifo be ya ne se wo so koto nsuo ensuo na yesi esi ne na ho wana ukoto wade na wo hira so amaw oh it's not about enye nsuo no enye se ebia yakosa ebia yesi enye burobu nsuo enye burobu nsuo ebia 500 Ghana and 1000 Ghana Dawa kasa koto wa ufoti kana pure water bra na tie enye nsuo no but to mini nkosra na edi nsuo na che no ena ya nsankyere ne se nsuo de yeto nsuo bebre e wo market to mutumi akoto bi wo de koto se be ya adwuma na wo de ba na nyamedi fo hira soma wa na wo gidi a yade piara wo yare no na wo ato amen say HIV say diabetes say mojamu yare na wo ato ye mesi ya se yese onyame wotumi nyame frɛ obia o ma na kwankyere o kan Psalm 1:7 na wo se na onyankopɔn de na kwankyere Mose e ma Israel ma hune ne ye enti abre nyame frɛ ne difo no nyame yinsuo de kyerɛ no insuo on fanya nsankyere ne on se na de ne te no enti sa wo ba na wonya gidie nko ade a onyame enam ne difo ne insuo akwankyere ne so ba ma ho ato ma ya juma onyame wo ho na woyɛ wonga wo hwɛ na chikwa na ketuyafo enti obi a wo hwɛ nyame chikwa no nyame tuya ne ka na nyame pagya no na nyame hyira no enti na yɛse ɔkyena mentena ase bombɔden asa obɛba King's Prayer Ministry brane yɛ mɔ mpaye wo de wo se wɔ cave no mu a bisa sɛ King's wɔ hefa obi a bɛkyerɛ wo ɛno ekro bɛn so Abiriw Akuapem ha yi bia na obi wɔ afi na oti yes Abiriw Akuapem wo de wo se wɔ cave no ma for Odifo no ma no biom ɛyɛ 0244 742803 we ofra enye obi eni Odifo no mankasa yo enye obi na wakwakofa o enye na assistant bi na efa o na mo ono ankasa befa na ono wakasa ono wabompaye na ono wakachire Odifo no 0244 742803 0244 742803 bombodi aso befa no ma no na ofa no ma no na ofra Odifo a ono obebo mpaye ohabia da wo so no onyame na papa so baba ho ayewden Etiefo yigusu amutie Okuman Radio wo hwe brena kansi mabaye enson bi na ye de agro no asi me pacho fre Odifo sisi ya but sisi ya de fre studio ha na epesa wo fre na Odifo ene wo kasa fre ye 0551 667755 0551 667755 eni Okuman ye studio line no and 0270 191 971 yigusu twem mo course mo fre na muni Odifo nkasa wo studio alive agudia wo bibia obekaka wana nyawunu be nyankwa oh Jesus nyankwa be fifi maka andere nye fifi be swaba oh sorry sutinunti nyawunu be nyankwa awu biara be nyankwa ochena nyankwa su be fifi Yesu amanyumre yi a ochena ampaya swaba oh sorry sutin oya no perim frama oh Jesus oya no perimu frama obo mo biara na kumeji jao oya no perimu frama
na mesi obo mo biara na kumeji jao oya no perimu from oya anopa wiom mframa tie Jesus no obo mo biara na kumeji jao Jesus obi a woni ani da so obi a yemfa ne nyehwe obi a woda bola so obi a woda gotamu aw opagya no na oye ne yiye na wode ahye ne ho anomonyam sana de ne tio ente Jesus na yaka ne ho asam no wonhye ne wuo so oba wa brabo mu a ede nhira ne onyam ede brawo because papa yensan ko aboa no ehobiem aboa na obodue ne mu na de da so nyina sa no Jesus ba mu no onya woje o onya fa hodie aboa no ede ne ho aboa na yemfa ne yahwe no Yesu tena no so pe aboa no de so ba mfa so anwumre ye se obi nkuna se na abrabo de ti biara no o so won fa so onipa bia onyankopɔ abɔ na ba wiase no onya useless o eye niam bi ntina amaniam ayesa o eniam bi ana amaniam bi ayesa wa wutu bi hwe wo ana amaniam bi ayesa o onya useless ana mempreso ama obi mu so we useless men nyintumu wo jitu pe ne waka no be ya adwuma enjintum onya useless wo so won fa so na embre bi be ba omo bubu wa pomfia no on be hu afere baby ankrofo try kasa wo ntumi nya wedding no enche wo be invitation kasa wo e wo Yesu dim se na nyame ye na ade o onyame ho ye hu na na kwan so ye wanwa na Joseph nuanom se ye ma Joseph anisu ade hu no emem me am for free. Hello. Hello. Good evening, Pacha Udini, baby, I'm free. I was from Victoria, I'm a Casasi Duprom. Pacha Papa Tio. Oh, I told me the radical to me for Papaya Mammy. Mr. Papa Bompire Mammy. Yo, Yabakwa, Odifo Bebon Payama, a frefo nyina why. Ana ochira so ye hia wo King's Prayer Ministry. Bomadi so ba na ya bompa. Ochira ba obehu Odifo ankasa 101. Na ono be kasa why. Nyame shira. Yo Mama Vic that's ye gusu train afrefo ni bi 0551 667755 0270191971 0551 667755 Adjei DBC but ye gusu train afrefo no into a channel say jumedie ne koso info ekoso King's Prayer Ministry empabo kase de Ho Akuapem ha empabo agidini na ye Kenya miasam kronkron na Odifo ye nsanchane any King's Prayer Ministry ayenko ye business ho se ekotunton ni o ma ho ye start ye nyamya duanye na asemo more than 33 years ana onyankopon efre ne difo ana yenso ye be kan ho anya easy and ochina empabo bi de obekoso Akuapem ha bia se King's Prayer Ministry and ye to nsafro obi biara wa wo yare wa ha obi wa mane bi bragrans hono no na be hye nyame difo na wankasa uwura hono ma obo wo senyankopon tumi eya dwuma enye obi na be ka bi mu na no ma me ne se na me ne se miankasa medemani ehune a onyame difo aye na ma me bi dia dance o wase miankasa yes medemani ehune a onyame ena modifo so ye aye enti eye hu na eye wanwa na aburu ne patwe ne panti ase so na no obompo obi a we yare HIV na ho to na obi sa papa ente bottle no me keep bottle na ana HIV o yare HIV ana Odifo shire nso so ma no onum nso no wie no okọ hospital ko check ye no ye se mo bia ne moja mu oba bebuto Odifo na say papa should I keep the bottle anya bottle no na mo the power to me a edi nso na che no na ye brebi sana ade ne te et ochina ampaya ebedwa wo King's Prayer Ministry bobodi aso beba na so oba wankasa uri no ho da onyabia no nyaba ekese yes na me go so ka asembi na Joseph nuanom empese Joseph ani so ade ho bebe mo nanso obi anyame hira no ye mo ne dua me na me ka chiro obi anyame hira no ye mo ne dua wo de ni hye nso aso ko bepie bebi ade bebere bia no at long last no Joseph ni nyame kan na ebe mu ni nuano be koto no my god yes san nyame na de na asema Joseph kan say mo me bone na so onyame ama bone no aye nhira de ama Jesus enti anyumre so obi pe bone a tuana mobra na bone na nipa de pe wo no be nhira ebe ye nhira de ama wo e wo Yesu de ne mo amen hwe
onipa bia hyebre enkura obi ansam o ekura awurade nsam nkɔmɔ na yɛ debate di ɛbrɛ n'akyi a wahwɛ a time ne bɛkɔ it odi sɛnɛ yɛ no sɛ da bia o sɔre so ya na o wɔ aseda bi ɛde ma adɔfoɔ bi ɛne krazigi yɛda ase papaapa sɛ wamiamia fidie ne furu ma na biribi akɔ kama anwumere yɛda awurade ase yes answer yɛsɔre so koraa no yɛde nkyia kɛseɛ akyia King's Prayer Ministry for ɛwɔ Madina Oyarefa miame mame pa o fire woman aha nyamisha papa na adesu branch for nyamisha mo nyamisha bibia enche baba ye program kese pa o nyamisha mo nyamisha Osofo Joshua nyamisha Osofo yima baby obi ama be de kire na dwumadie bi nti wentimi ameka ye ho nyamisha ne papa afi ye de ncha kese achia Osofo yima yere agudie nso mechia o medas papa se emri bia ode ugidie ene wakoma paka ye ho na bibia eguso ekoso yachia Adom Rentals for nyami enhyiramo CEO out Adom Rentals for ano nyami hira papa na ya de nyina HBB the Chosen One Ventures amoto nkonwa papa bi mattress papa bi ewe kropon he ya woni kire manfi kwan so nyami hira manu achi no Babitok adwuma yefo nyina Madina Dukrom ekropon Abiriw babi a nyame enhyira mu nyina mechia meyere nso oba Helena nyame hira ne wakoma pa abusuafo wo nkrakan ko foridua edincha kase achia mu nyina ocha no pa yehia de ana afa abusuafo wo so menya mame yetemuso ana ya sorry mame ne papa no mama wo yetemuso ana ya sorry edamase ne makoma pa mo ma awurade adwuma nyame yɛ adom ɔkyena ɛyɛ no pa da 9:30 ken ɔkya no pa nyame yɛ adom a by 9:30 ken no na nyame adom ho kuku gya no ɛyɛ adwuma dedende menye ho mfim fa ho hyem na wobɛhu nyame anu nyam nyame ɔhata soro yi ɔnte nanim kyerɛ wo afrafo afrɛ yɛ nyina da awurade mfa mu sie obi bia otie yɛn ɔma mo hwɛ yɛn Ghana ane ma no ne nyina da awurade ma ankra bia kuma service ade mbrɛ mu dada ma kuma awurade nyama mo ambrɛ matamfo ase na ɔnhyɛ mo nyam na ɔkɔ so mpagya mo Yesu wu sɔre amre yachi sade bia wu obi abrabɔ mu a awurade ma enkwa mbrɛ mu sɛ yaregya tewa awurade ma wo nso yɛmfrɛ wo na nso yɛnka wo enka wo bi Yesu Kristo din mu na abɔ mpa yi amen Pastor Yuma ye chia pa no to so na sana o ka ma no ni ya ma mi bi am so tv o say the me tv Germany o he YouTube on so he Germany ma hu na mi ma me papa ma me no no say abrochi for ya no YouTube no mo tai hwe eti aja mpa cho number na na afi de am say gudie kakra bi na ebre na so gudie Odifo no ma ne ye 0244 okay 742803 and I say we are not na to aso 0244 yen use we answer okay 0244 yeah 74 yeah number e bia asema we can chat to e bia watch e bia okay 0244 742803 bobo dia so obefre 0244 742803 aye Odifo ankasa number yeah number ye chia Pastor Yima na bibiara wo biara nyame hira no na awurade kan ochina ye nyina ye behia ewo King's Prayer Ministry ye chia obi bia e say na papa de kan chia no ye nsan komo bi ye chia obi biara ochina ye nyina ye behia na ampaya e be yo to ewo Yesu din amen a good year ana papa kadida meya media no enwum to and e be short to gidia na mo na yetuo no nyowo gidie ne mmeka ye ho wo Kings omra me amfro ngo engo bepo ne so eho na ye die ni ahotowo nyope djuma mefa na djuma wo ho nyope aware mefa na aware wuye die esi wani so be masufo eya wudio masofa na masofa eya wudio masufo amen a good year we too much amen ye di akira asem besi wo fia nti odofo o de montwen montie we na meba
What kind of book of Psalm 91 verses 11 Osofo, he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Which they say we embrace capriccio for you to any